ekwa bekwai mansinimu ewo asante mantem omanfo motebro sankro enso ani abrepa eba no suku adan ayaresabia bia ya wamobegya pomudi ehwe akwan pa ani ensupo mubenyanom no abo womo se na dwonso abo akokọ na womodi ade se so abanyanim se owomo bia omebo mo sanse sedie enye kra Ekuro yi wofre no brosanko a ewa asante bekwai mensin ewa asante mantem ha enipa kenkan kuntabuo kire se nipa bese hanum na eti ekuro mu adwuma mu die nyina eyekuro adwuma na opekura aka kire won puntum pa wa asante bekwai mensin mu a wonka enyi ekuro yi emfirim adom kase ne wona chinchin kopie ho ma ade hie bi ho de won haw to adom kase enim sei nyame se enka no kure ade ha ye pa ye to abapa na ade ha yen eye ekwan no emaba wa ha wo mu so wo mu wo yesua se wanya kai age se emema no so mu kakaka no mu de nako dom na se ana se be kwai eto so biem enkora wa ha ye school dan yinye school dan enkora timu na fra ma fa kwa na yesuro eto so biem obi kra dum ya be yensu ama yensu na sei ye po bia ye nye obi nye efo mu nsuo ne esa mankora no ade no aduane ma wo mu sa no bi ebe mankora na nya yale nanso ye bo a emmo ye nya obi a obeso ye mu na afa eto so biem nso ye ni toilet wa ha se wo ho ba akra na se be ko toilet a na ya asem na ya ni wuo ani animguase ye ti wira mu ha ye nya boafo bia de ya ne se abato ndu ane de yakoto ne srabai o mehu ye mobo on fa na nan ma so do mehu ye mobo Nana Adwoa Pokua Nyankopon otoso emienu eye esumdwaman hima enso ene adom kase kasase enti misramo ye hia ne se ade bi clinic bi ebetimi aba ha ama obi yale ya etimi de nakọ enkwala wa ha titiru akwala yale dendende a ehe ne ye de nefa obi so